Me ba ne Super Sandy. Obiara nim, Ghanafoɔ nim Super Sandy. Ɔwɔ Sɛhwiasanwe so, ɔkɔ JHS. Ɛna tikyani baako hu n'akora so na ɔwɔ talent paa. Na ɔmo gu so ɛɛyɛ adwuma naa kakrakra nkakra. Ɔne me nka hwee, ɔne na ɛha me na mehwɛ nea ɔmo yɛ. Nti mebisa sɛ akora no wode ne kɔ de ne ba nso 1 cedi koraa ɔmfa bi mma ɔnabo abanga na wama akwaraa no 50,000, nti ɔka kyerɛ ne sɛ saa sika no a manager mfa ne nsa nka. Ɛno akyi yaa metu kwan meba kaa mu na akwaraa no frɛ me sɛ ma ɔsɛ ɔne me nyɛ adwuma bi no, ɔmpɛ sɛ ɔbɛhu me video, ɔmpɛ sɛ even ɔbɛte me nka koraa. Afei ɔsɛ akwaraa no mɛtena baabi a ɔno wɔ no, ɔno nso te single room. Manager no, ɛnoa ne sɛ ɔso ne ne gya adwuma no yɛ ɔne Super Sandy nante no na ɔne ne twe mpra. It's all about Angie's Boat TV. Alright, mekyia obiara. Hi, Angie's Boat Multimedia. Medin ɛyɛ the Fresh Boy Papa J. Ɛnɛ yɛba bɛdi nkɔmmɔ kakra. Ne nkɔmmɔ no a yɛbɛdi no, ɛyɛ nkɔmmɔ bi a me a metee saa nkɔmmɔ no na ɛyɛ me ya, ɛsan so yɛ ma awerɛho kakra, because ɛnɛ talent, yɛka sɛ talent a, ɛno ara ne adeɛ a ɛsɛ obi adidi ho wiase. Sɛ ɔwɔ talent a, ɛno ara na ɛde wobɛkɔ, because adeɛ a ɛwɔ wo mogya mu, Nyame de bɔɔ wo deɛ, sɛ woka sɛ wode yɛ adwuma, obiara ntumi stop wo. Na mmom sɛ wonya talent no na sɛ duru baabi na sɛ nnipa bi pɛ sɛ ɔmo ma wo talent no ɛyɛ biribi a ɛwɔ hɔ a, ɛyɛ na ɛha adwene kakra ma wɔn a wɔn ani anyɛ den a, na sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛw sɛ ɔmo new life mu bio ma wontumi nya hwee no so de. Nyame mpɛ ngu, Nyame mpɛ ngu. Ɛnɛ me ne mɛka sɛ me sister baako atena ase a yɛba bɛdi nkɔmmɔ. Ɛnɛ ɔwɔ nsɛm kakra a ɔde ɛbɛto yɛn anim na yɛn nkɔmmɔ no bɛsi no, menim sɛ Ghanafoɔ bɛtumi aboa ama biribi akɔ so kama ama ɔno ɔne ne ba no. Before sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ no, on the 19th of July, Double Soccer Academy, Double Soccer Academy ɛde ɛyɛ Justify kɛseɛ ɛba ɛyɛ Atonsu, Kumase, Atonsu AstroTurf. Nti sɛ ɔwɔ ba no onim bɔɔl bɔ a, Double se fa ne bra na ɔmɛkyɛ ne skills. Double John Telly, John Telly, John Telly, Double John Telly sɛ menka nkyɛw sɛ momfa mo ma no nyinaa mmra. Sɛ wankasa so wonim bɔ a, fa ne hyia no ɛwɔ ɛyɛ AstroTurf na ɛwɔ Atonsu no on the 19th of July na ɔmbɛbɔ bɔɔl no. Bia na Nyame aboa na yɛafa no na ɔno nso akɔ join ne team no, obetumi anya opportunity akɔ aburokyire akɔ Justify pekema na yɛ sɛ John Telly Double ɛde ne kɔ na biribi atumi akɔ so kama paa ɛde ama no. Sɛ ɔhwɛ me atwerɛ sɛ ɔbɛ subscribe, ɔbɛ like na wahyɛ na biribi atumi akɔ so kama ɛde ama wo. Kɔ Anchor Productions ɛwɔ ɛyɛ YouTube na kɔhwɛ Sisters at War, very powerful story, ɛfɛ papapapa. Anchor Productions, ɛyɛ Wasa Broni production no. Oh, adwuma no wɔatwa no ɛfɛ paa. Kɔ na kɔhwɛ bi na biribi ankɔ so kama kama paa ɛmfa ma. Ɛnɛ nkɔmɔ a yɛbɛdi no efiri the camp of ɛyɛ Super Sandy. Super Sandy maame ɛna ɛte me nkyɛn ɛwɔ ha no, Enu Akua mpatwa oni no. Super Sandy all the way from Sɛtwa so na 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 never did I know that na kyalɛgɛ na na nwia mi de pa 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 saa nwom no na yɛ mi de pa. Super Sandy, wɔn mo ne Super Sandy Ghana for oblow from the ɛyɛ Western North na as a young girl na from TikTok no blow all over the country na ɛyɛ anigye sɛmpa. Na nansi mete ne nka kyɛ kakra, nea mete ne nka kyɛ kakra na ne maame de nsɛm nam, nti yɛnkɔ ne yɛnkɔ di nkɔmɔ ne yɛnhwɛ deɛ ɛkɔ so from the camp of ɛyɛ Super Sandy na yɛnhwɛ deɛ yɛn nso yɛbɛtumi ayɛ ɛde abɔ. Ɛna Kua, bɔkɔ deɛ? Bɔkɔɔ. Ɔyɛ kasa kɛse ma ma wate. Bɔkɔɔ na ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Minim sɛ ɛnyɛ bɔkɔɔ deɛ, bɛkyɛ bɛka ne sɛn. N'ani abere paa. Na ɛnu a wofrɛ me na woyɛ sɛ wo ne me ɛwɔ nkɔmɔ na ɔba ne Super Sandy. Super Sandy ɛbɔ nnwom ne nnwom bebree na ahete wɔ Ghana ha, na asɛm no ɛkyerɛ wɔ so ma wokɔfrɛ superstar baako bi a mempɛ sɛ mede ne din ɛbɛto dwa wɔ hanom. Wofrɛ saa superstar no, ɔde me number maa wo sɛ frɛ me ne fa asɛm no bɛto me na me nso memfa mfa so ma Ghanafoɔ hu deɛ ɛkɔ so from ɛyɛ ɔmo a ɔmo dɔba Super Sandy. Ɛna Kua, ɛdeɛ na ɛkɔ so ɛwɔ Sandy camp sisi a? Bra, meda ase. Me ba ne Super Sandy. Obiara nim, Ghanafoɔ nim Super Sandy. Ɔwɔ Sɛhwiasanwe so. San sɛ na ɔkɔ JHS, ɛna tikyani baako hu n'akora so na ɔwɔ talent paa. Nti tikyani no bie TikTok account bi, nti ohuu sɛ akora no wɔ talent no, ɛna ɔfaa no. Ɛwo mpo no wanka ankyerɛ me, but all the same ɔboa no, nti me deɛ na menni problem biara. Nti na ɔmo gu so ɛɛyɛ adwuma naa kakrakra nkakrakra, adwuma no kɔ n'anim kakrakra. Ɔne me nka hwee, ɔne me nyɛ meeting, ɔne me nyɛ hwee. Nti na ɛha me, but na ɛnyɛ biribi bɔne na wɔyɛ nti asɛ na mehwɛ nea wɔyɛ ara kɔsii baabi ɛma me frɛ no sɛ mahu sɛ ɔne akwadaa no nenam. Sɛbi kafra, aboa kraman koraa nam abɔnten a ɔwɔ wura. Me nso meyɛ single parent. Akwadaa no ne papa wuiɛ 15 years ni. Me ara na matete wɔn ara. Nti sɛ mammisa na ɔkyena wɔkɔ baabi na wamma a, hwan na mekɔbisa no? Nti ɛma mefrɛ no ɛna mebisaa no sɛ mahu sɛ akwadaa no ɔne ne nam na nhyehyɛe bɛn na ɛwɔ ho. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ o, akwadaa no ɔyɛ adeɛ, ne tikya no no wafa no sɛ ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛboa no, ɔbɛ manage no. Nti mehwehwɛ no na mehu no a ɔwɔ ne nkyɛn. Nti ɛdii bɛyɛ sɛ 3 days ɛna ɔde paper bi baeɛ sɛ obi pɛ sɛ ɔne akwadaa no yɛ nnwom na ɔne nipa no bɛyɛ nnwom for 3 years. Ɛyɛ manager no? Ah, manager no sɛ obi pɛ sɛ ɔne Sandy ɔne ɛyɛ Sandy nnwom. No ɛyɛ nnwom, but Sandy no bɛyɛ nipa no nnwom for 3 years. Ne yɛ sɛ manager no hyia Sandy no ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔwɔ talent nti ɔbɛ manage no, ɔbɛboa no wɔ manage. Ne nnwom to mu. Ɛna ɛwɔ hɔ ano letter brɛ wɔ sɛ sign letter no. Ah, ɛno mpo no ɔde letter no baa na ɛno ɔma me one copy sɛ menkɔhwɛ mu. Kɔhwɛ mu, aha. Na nipa nso ɔne ne bɛyɛ ɛnwom ne ɔbɛyɛ nipa no nnwom 3 years ansa na ɔno Sandy no wayɛ ne ayɛ nnwom. Ɔno no deɛ. But me menim ɛnwomtoɔ ho hwee. Social media no menim nea ɛwɔ so, me deɛ menim hwee, nti na ɔno ana mehwɛ no. Nti ɔde paper no maa me sɛ menhwɛ mu 3 days ansa na wabɛgye masan. Nti ɛnam sɛ menim adeɛ nti mede kɔmaa tikyani bi ɛna ɔhwɛɛ mu. Nti ɔhwɛɛ mu na ɔka no saa story no a tikyani no ka ɛka kyerɛɛ yɛ me no. Manager no ka kyerɛɛ me no, nti ɛmaa me sign baabi a ɛwɔ sɛ me sign no ɛna mede kɔmaa no. Ɔka ɔka teacher no read kyerɛ wo na ɔkyerɛ mu ma wɔte Aha aseɛ. Na mete aseɛ sɛnea tikyani no Aka no manager no pɛpɛ. ka kyerɛɛ me naa. Nti ɛmaa me sign na mede kɔmaa no. Nti ɛwɔ maa bɛyɛ sɛ 4 months na ɔka kyerɛ me sɛ nipa no sɛ ɔnyɛ biem. Nipa no sɛ ɔnyɛ biem. Ɔka sɛ ɔnyɛ bi no, ɔmo di kan ayɛ nnwom no bi. Na ɔmo ayɛ ɛnwom no bi. Nipa bɛn na ɔse ɔne ne bɛyɛ nnwom ansa na Sandy na yɛ no? Wanka nipa no. Wammɔ obiara din. Wammɔ obiara din so ankyerɛ me. Wammɔ obiara din ankyerɛ me, nti ɔka kyerɛ me sɛ saa paper no ayɛ useless, ɔmo nyɛ biem, nipa no anyɛ biem, nti ɔmo acancel ba wamfa mmerɛ me ama mancancel anyɛ aware sɛ nipa no Na sɛ ɔnyɛ ɔkyerɛ biem. Sɛ ɔno teacher no wanka nkyɛw sɛ mesan ɔba no ebi a three years mene ne Dabi. yɛ adwuma 3 years then ɔse Dabi. obi mmom Obi obi. A wo nso nim nipa korɔ no. Menim nipa korɔ, nti me deɛ na mehwɛ nea ɔmo ɛyɛ, nti ɔmo kɔ a na ɔmo aba, ɔmo kɔ a na ɔmo aba, nti mebisa sɛ akwaraa no wode ne kɔ de ne ba nso 1 cedi koraa ɔmfa bi mma. Ɔmfa bi mma. Even me medware azuma twɛdeɛ. Azuma twɛ sɛmina. Wodware samina, Azuma dendenden bi bros no no bi. Azuma bros no, ɛno bi na medware. Akwaraa no ba a wakɔ program Don't touch aba no me. ɛno bi ɛna ɔbɛfa na Ɛde me ne dware. no adware, nti ɛhaa me. Ɔmo kɔ program na ɔmo kɔ yɛ dɛn? Ɔmo kɔ Ɔmo bɔ kɔ show. Bɔ show. Ɔmo bɔ show a Sandy de gye sika, ɔmo charge, manager ne charge. Ayi, manager ne charge. Ɛnso ɔma ne sika menim no bi. Sika a ɔmo agye. Nti mante aseɛ, mebisa no no ɔka kyerɛ me sɛ ma nya abotrɛ na adwuma no afei na yɛ Na start ɔstart. Nti nya abotrɛ, nti megye ne peneɛ sɛ mate. Ɛna ɔse akwaraa no baabi a ɔwɔ no ɔmo nhyɛ da nnim ne papa, nti ɔmo kɔ show koraa ɔbrɛ ansa na ɔmo de no akɔ. Ɔmo de no akɔ. Okay, no deɛ. Nti ɔka saa no menya nteaseɛ ma no, nti ɔka ne sɛ sika no a ɔmo gye no ɛyɛ nketenkete bi akɔpem sɛ afei deɛ na akwaraa no wakɔ anim. Wɔn sɛ ne nwom no bi aba abɔnten Aba ama abɔnten amanfoɔ gye ama no atom a- amanfoɔ ani gye ho. Nti de ɔsɛ tam wɔ hɔ a mehwɛ sɛ tenant bi te efie, ɔsi ee sister, Mahu ba no. Mahu wo ba no ɔmo akyɛ ne sika, nti me nso nam sɛ me phone mi ni mu nti ti sister no ɛ ɛ ɛhwɛ mi phone so a na oyi yɛ na ɔnabo Abanga. Honorable Abanga. Abanga. Oh, okay. Na wama akwaraa no 50,000. Wama Super Sunday Physical money. 50,000. 50 500 million. thousand. Old five Ghana hundred cedi. million. Wɔde ama akwaraa no, team no nyinaa na ɛkɔɔ Accra hɔ na Na ɔmo ɔmo de kɔkɔ maa no. gyeeɛ. Ɛna ɔmo team no nso 100,000 ayi 10,000. 10,000. Okay. Nti ɔka kyerɛ ne sɛ saa sika no ɛma manager nfa ne nsa nka. Abanga ka kyerɛ manager ne sɛ Aye. sika deɛ Super Sunday dia. Ayi. Ma ne nfa ne nsa Ma ne nka. nfa ne Ɛna ɔno nsa ankasa nka. ma ɔmo team no 10,000 ten deɛ ɔmo thousand deɛ ni. Ɛyɛ ɔmo deɛ. Ɔmfa saa sika no mmue account Oh, ɛma okay. akwadaa no. Na mmom ɔmma akwadaa no awofoɔ ehu ne nyinaa wɔ social media. Angelfoɔ kan. TV station bebree ɛma saa announcement no. Nti mehu yɛ no nokorɛ, ɛyɛ me dɛ because Sika bɛ menim fie. sɛ sika aba fie. Wondware don't touch me bio. Mendware don't touch me bio. Nti mewɔ hɔ ara na ɔmo baeɛ. Ɔmo baeɛ no na manager no brɛ me 10,000. Ɔbrɛ me 10,000. Saa da no mesuiɛ. Wo na wohu 10,000? Mehu bi da. Manager no brɛ me 10,000. Saa da no na ɔmo yɛɛ nnwom bi sɛ wahwɛ a ɛnna kua. Ɛnna Ka kua. kyerɛ ɛnna Aye, kua aye, sɛ aye. ɔda a ɔnna. Na sɛ wo no. Aha. Oh, okay. Ɛna ɔde saa nnwom taa akyerɛ nti ɛyɛ me dɛ. Nti ɔmo ne me twaa saa video no wie no na ɔde paper bi maa me sɛ ma sign ha. San sign bio. Me nsan sign. Nti ɔde maa me no, meyɛ m'adwene sɛ ebi a first deɛ no a me sign no, ɛno ara na wasan de aba. Nti manhwɛ mu ɛna me sign yɛ. Na sɛ wansan fa nkɔmɔ teacher no ma na Daabi. wamfa wanka sɛ kɔ fie na Dabi kɔkenkan mu. dabi dabi. Ɛhɔ na. Ah, me nsa ka sika nti me werɛ fi biribiara. Ɛna kua. Ɛna me Nkɔmmɔ sign deɛ. yɛ. Me sign yɛ no na mehwɛ deɛ di akyi. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔde bɛkɔ court na wabrɛ me Copy. copy na me sɛ yo. Matena ase a copy ne mma. Me nso mamisa no. Ɔmo kɔ show, ɔmo kɔ galamseyfoɔ kurom hɔ. Ɔmo oh show, ɔmo bɔ show, ɔmo kɔ bɔ show. Ɔkyaagye ɛma yɛde sika no ma no ansa na ɔmo akɔ. Me ba yi ba a Martin. Ɛkɔm koraa de ne ma ne nya ɔsa. Ɛwɔ me phone yi so, mede ne kɔtoo hospital koraa mpo. Saa. Metwa ɛwɔ me phone yi so. Ɔmo tumi nya show ma ɔmo yɛsɛ Ɔmo de sika brɛ kɔ ɔmo ae. ansa na ɔmo akɔ show no. Ansa na A ɔmo wohu sɛ yɛsɛ de sika aba. Mehu, but me ba no ka kyerɛ me sɛ sɛsi adeɛ ɔmo kɔ show a ne manager ka kyerɛ no sɛ ɔmo Ɔ- ɔmo gye ɔkyaagye advance. ɛhɔ ɔmo gye advance ansa na Ɔmo akɔ. ɔmo akɔ. Ne nyinaa akwadaa yɛmfa sika mma. Nti afei na ɛha me, na ɛha me, na ɛha me paa. Meka sɛ mibisa nso a, bra baako wɔ team ni bi yɛfrɛ ne, mɛtumi abɔ ne din. Oh no, sɛ na o team Yɛfrɛ no Kwadwo Luda because ɔka team no ho. Kwadwo Luda no wɔ ɛɛ Ɔka team, team no aha. bi. Okay. Ɛyɛ a wɔsi ma nya abotrɛ. Wodeɛ meeting bi a wopɛ sɛ wo ne yɛ yɛ bia, wodeɛ nya abotrɛ. Wodeɛ fa gu hɔ na nya abotrɛ. Menka sɛ menkasa. Wobɛkasa. Baabi bi a wɔ ne mmerɛ mu nti nya abotrɛ. Nti megye pene saa. Ɛno akyi a metu kwan meba kaa mu na akwadaa no frɛ me sɛ ma asɛm aba. Sɛ deɛ ba asɛm, ɔsɛ ma woduru fie a. Meduru fie a ɔse sɛ ɔse ɔne me nyɛ adwuma bi na ɔmpɛ sɛ ɔbɛhu me picture, ɔmpɛ sɛ ɔbɛhu me video, ɔmpɛ sɛ even ɔbɛte me nka koraa. Sɛ no yɛ ne manager no. Ne manager. Nti ɛbaa saa ɔno nso n'anim kasa no ɔmma yɛ face nti me koraa mentumi nkasa no ho. Akwadaa no koraa suro no, osuro ne manager. Nti mebaa bɛsɛ 3 days ɛna mefrɛ ɛna mese sɛ mebaa yɛ mate sɛ wo ho mfa wo da ho te sɛ wɔsi Yesu din mu nti biribi anyɛ me na mese a ɛda Nyame ase. Na mese sɛ mɛtumi abɛhwɛ wo ana, ɔsɛ wohu me mpo na wabɛhwɛ me ɛna ɔka teeɛ. Nti ɔka teeɛ wɔ maa adeɛ kyeeɛ ɛna ɔfrɛ me. Na okyerɛ sɛ na wafrɛ Kwadwo Luda no by kasa ne ne nyam kama ɔno ɛbɛɛ Kumase, ofiri asan so bɛɛ Kumase sɛ adwuma no ɔnyɛ bie mu no na ɔmo wɔ program bi ɛwɔ Kumase ha sei. Ɔne Sunday Nti no. ae, nti ɔno amma bi, ɔma Kwadwo Luda no na ɛne Sandra na ɛbaa ɛbaa, saa program sɛ ɔmo bɛhyia a nkurɔfoɔ bi, ɔmo bɛhyia wɔn. Nti me deɛ ɛna meka no menim ɔmo adwuma na ɔmo yɛ, menim ho hwee. Menim deɛ ɛkɔ, me deɛ meda sɛ me ba n'akɔ na waba. Nti ɔfrɛ me apɔ ɔsɛ ma Nyame bɛtua mo ka paa. Hwan na ɛkasa yi? Manager no. Obi a mayɛ ne papa na ɔde bɔne ɛda m ase bia, Nyame bɛtua ne ka. Na me sɛ ah, me deɛ mefrɛ no sɛ asɛm bɛ na woka kyerɛ me yi, adwuma a moyɛ me menim ho hwee. Sɛ biribi kɔ so a akora ne maame ne me ka kyerɛ me na mehu kwan a mɛfa so ne Yɛfa so asɔfo asɔre. Problem because yɛyɛ nipa deɛ ɛdeɛ a yɛbɛfom yɛn ho nti ka kyerɛ me a ɛneɛ na atamdidiɛ no nyansam ketewa. Odi m'atam na bra ne gyina so na odi bra n'atam, bra ne yɛ fraud, bra ne bra no nso ɔno nso ɛyɛ a ɔboa Sandra wɔ ɛnwu Nnwontoɔ. ɛtwerɛ mu. Okay, ne ne twerɛ nim. Na wɔdi n'atam ɛnna ɔdi atam yie na meka kyerɛ sɛ Wohu me sɛ mennim nyansa, meyɛ gyimifoɔ. Wo wo deɛ di me a menka hwee na afei last minute woredidi m'atɛm. Paper koraa a wode brɛɛ me sɛ mensan no, ɛnam sɛ magye me nti mennim deɛ ɛwɔ mu. Woka kyerɛɛ me sɛ wobɛbrɛ me copy, woamfa ammrɛ me, menkaa hwee. Wodi m'atɛm. Ɛhɔ na ɔba bɛka kyerɛɛ me sɛ ma paper no koraa hwee nnim o. Na mese hwee nnim. Enti wobɛfrɔdee me, hwee nnim. Hwee nim na ɔde ba sɛ san na ɔsɛ san. Na wode ba sɛ me nsa no. Kɔpi no na na obi hɔ na nka wo ba. Wamma me bi. Wamma me sanko ɔmaa me bi a. Ɔka sɛ ɔde kɔ bɛbrɛ wo kɔpi. Sanko ɔde ɔmaa me bi onim sɛ ɛyɛ fraud na ɔfraud me nti no wamma me. Ɔmaa me bi anka mede ne kɔ court straight because wo so ne wo ka kyerɛ akwadaa no sɛ wodi wotumi di n'atam aka kyerɛ sɛ wo mɛtumi agu w'anim ase mɛtumi ama waba ABCD mɛtumi ama yɛakye w'atom ɛwɔ abere akwadaa no ɔnyɛɛ hwee nti nka sɛ yadeɛ sɛ ɔbrɛ me kɔpi no bi a wo sɛ wo ne ɛhɔ na ɔba bɛka kyerɛ akwadaa no sɛ wo wonim sɛ me ne wasan contract 5 years. Akwadaa na ɛka kyerɛ me obae manager deɛ na ɔnka nkyerɛ me nti akwadaa no ka na mka kyerɛ no sɛ ɔboa ɔka ne kɛkɛ baakofoɔ ɛnyɛ agreement. Agreement, nipa mmienu anaa mmiɛnsa na ɛtena ase ɛyɛ agreement ba. Onim sɛ wabɛdaadaa me ama masan by masan a menim adokorɔ no deɛ ɛba kɔɔto koraa yɛbɛkɔ. Nti wo deɛ ka wakoma to wo yam na yɛnhwɛ nea ɔyɛ. Nti ɛhɔ no deɛ ɛneɛ na ɛnyɛ easy. Ɛwɔ me phone ne so ɔkasa yaa. Afei nea ɛbɛba no sɛ asɛm a ɔbɛka kyerɛ me sɛ wo deɛ ma yɛhwɛ sɛ wo ba no obɛtumi ayɛ adwuma bi ma. Manager na ka saa. Manager no na ɛka saa no. Before sɛ saa nsɛm nyɛ bɛ start no, no ɔne ɔba no wɔ issue bi dada. Ɔne akwa ne ne issue. Ɔba no nso bɛ report biribi ama wo sɛ manager wayɛ sɛ ana wayɛ sɛ wayɛ. Manager no nso mu akora ne charge nkyerɛ me. Asɛm a ɔka yɛ ne sɛ ɔno manager no baa Kumasi IPT na akora ne fa phone ɛnfrɛ me. Asɛm a manager no ɛka kyerɛ me no. Ah, sɛ ɔbaa yɛ no ɔnte Sunday nka. Aha, ɔmfa phone frɛ me. Wo nso wo sɛ wompɛ sɛ wobɛte akora ne nka, wompɛ sɛ wobɛhu ne video, wompɛ sɛ wobɛte asɛm kora ɛfa akwadaa no ho. Nti akwadaa no nso de suro. Nti meka kyerɛ wo sɛ manager akwadaa no osuro wo since a monam nyinaa no osuro wo. Osuro wo, onim sɛ ne teacher no. Fɛre no. Nti fɛreɛ wɔ mu. Nti wo deɛ mepa wo kyɛw, mepa ne kyɛw wɔ phone so, mepa ne kyɛw, mepa ne kyɛw, mepa ne kyɛw. Mesui papa sɛ ɔne biribi wɔ hɔ no ma ɔnka nkyerɛ me. Ɛneɛ ɔbobɔɔ n'adwene kyerɛ nea but nti kasa ne ne nyɛ mu. Akora no nso ɔmaa ne phone bi na ɔkyerɛ sɛ na phone yɛ ɔno ne deɛ dada a ɔyi so. Na yɛ teacher ne ne phone. Manager no okuta phone akɛse akɛse akɛseɛ three ɛna ɔde yɛ sɛ iPhone 16 Pro Max sɛ deɛ bɛ wofrɛ mba no a ɔbɛka na ɔde ma akora no. Nti sɛ ɔde ma no na numbers bebree wɔ so. Nti mihu sɛ manager no ɔnyɛ mihu ne life no. Megye phone no na mekɔpɛ numbers no nyinaa gu book mu ɛna mede sieɛ. Lucky migu sɛ mekɔpɛ na na ɔkae sɛ phone no ekura akwadaa no numbers wɔ so na ɔfra akwadaa no sɛ ɔmmra sisi a wɔ ne hɔ na akwadaa no kɔ ɔkɔɔyɛ na ɔde phone no Yɛ phone no. na ɔdelete numbers no nyinaa wɔ so. Wa na mo nso mo de ka atwerɛ bi agu. Ne yɛdi kan atwerɛ nti lucky na Oh yeah. Number bi wɔ mu a na mehu sɛ nipa no ɔne me ba no ɛkasa. Ɛkasa, ɔmo yɛ video sɛdeɛ ɔmo si nam no na ɛyɛ me fɛ paa. Nti mehwɛɛ no na ne number wɔ mu na mesɛ mɛfrɛ no ahwɛ. Mefrɛ koraa na mesuro nso Nyame adom ɛne Nyame bɔfo paa mefrɛɛ no ɔfae. Ɛno koraa mefrɛ no sɛ na ɔnsɔre nti wamfa. Ohun miss call no Ɔbɛfrɛ back. Ɔfrɛ back. Ɛna mefrɛeɛ na mesɛ Awurade meda wo ase na me ne kasa na meka me problem ne nyinaa kyerɛ no. Ɛna ɔse nyɛ hwɛ obi obi number bɛma me. Ɛne sɛ ɔde wo number maa me a meka m'asɛm aka sɛ memmra. Ɔ nti wohwɛ nkɔmɔ no sɛ na esi kɔ no a ne nyinaa yɛ artist and management. Yes. Na ho sɛ ana most of the time na adeɛ wei yɛ normal adeɛ ɛtae kɔ ɛwɔ industry no mu. Ebi asi bebrebe waa wɔne tua Black Sherif, other artists, Kwaku Flake ɛne Kwaku Flake ne ne manager koraa BKC ɔmo nyɛ adwuma bio. A lot bebree na esisi. Super Sunday ɛnyɛ exceptional. Ɔyɛ artist, a young artist a ɔno nso so ɛreba na ɔne ne management issue asi. Na the main issue ɛwɔ hɔ paa no sɛ wosi manager no odidi w'atɛm. Odidi matam. Odidi w'atɛm sɛ like sɛ sɛn? Onim mpo anka menyɛ obiara. Onim anka na na meyɛ sɛ no ɔmo ɔmo kɔbɔ show na Sunday ba a, sika sɛn na yɛ a ɔde Ɔmfa brɛ wo? Sika mma fie. Ɔmfa sika bi ama ba o? Meyi Christmas ɔmaa me 500. 500 cedis Five Christmas atwa hundred mu yɛ. Ae, ɔmaa me 500 cedi. Ɛno nko na bɛtumi akyɛ sɛ ɔstart sɛ ɔkɔ Ae show so nyinaa ɔde ama ɛna wo ana? Mother's Day. Ɔmaa me 500 cedi. Okay, na Abanga 50,000 no, mo de yɛ dɛn? Ɛno deɛ, manager ne n'anim deɛ ɔde yɛɛ. Wamma akwadaa no 1 cedi. Me deɛ, ɔbrɛ me 10,000. Wamma akwadaa no 1 cedi. Manager no brɛ wo 50,000 mo 10,000. 10,000. Good. Ɔbrɛ wo 10,000, ɔsɛ wo ne Sandy mo sika ni. Ɛno anaa deɛ- sɛ sɛn? Sandy ni ka kyerɛ me sɛ, wo sɛ ne nnwuma a ɔde hit yɛ no, ɔse ka nkwahyia a onya yɛ ka dɛ nka Ah, owuiɛ. nka owu. Onya accident so ampa, because of sɛ papa ne ni hɔ no nti, mede me kookoo kɔsii kam ɛna mede hwɛɛ no. Nea ɛma da no mesua no, ɔse ma wɔmmea ntwa me nan na sɛ nnɛ magyina me nan so na manya sika wei deɛ a, ma gye wei kookoo na wode sii kam saa tam no, 15 million. Wode Old kookoo days. sika si 15 ɛnɛ million. yɛ nka 1,500. 1,500. Yɛgye me kookoo Ah, 6 150 years. million anaasɛ? Dabi, 15 million. Yɛgye mɛfo 6 years. Na wopɛ 15 million Ayi. ɛde wo ba Sandy Ɛde akɔ ahyɛ hospital. ne nan, because yɛhyɛ ne POP. Ah, bɛɛ ɛde asɛm a wɔka yɛ 1986 anaa? Me koraa me werɛ fi date no. Ah, 50 million a wɔka no ɛyɛ tete. 15 million. Nansa yi ara yi a ɛdi bɛɛ sɛn? Memfa n sɛ bɛyɛ sɛ 13 years ni. Ayi. Ɛna ɔmo 15 million ti yɛgye 15 kookoo million, saa aye. 6 years. Because tama na POP hyɛ ne nan ɛna ne papa wuyɛ. Abusua no nso amfii me. Ɔmo mmisa me kwan a yɛbɛfa so yɛbɛyi POP no. Akwaraa ne nan ne sɛe. Ti mini baabi a mefa na ɔsɛ mede kookoo kɔsi kam na mede hwɛ akwaraa no. Nti akwaraa no de sika no maa me no, asɛm a ɔkaeɛ no, ɛno na ɛmaa me suiɛ sɛ maa me nan no a wama yɛntwa no, gye saa sika wei na bɔ mpaeɛ ma me. Ɛne 10,000. Ɛne saa 10,000. Ne sɛ wohwɛ mu, sika na Abanga no ma mo nyinaa no, in all no yɛ 60,000, 600 million. 600 10 million. 10,000 kɔma management, ɛna five 50,000 no ba kɔma Sunday hɔ. Sunday. Ɛnti saa 40,000 ne saa 10,000 na ɛkaeɛ no, ɛne nya kɔdi manager no hɔ. Ɛkɔdii manager hɔ. Woyɛ sure sɛ woba Sandy ka no korɛ wɔ mu kyerɛ wo deɛ? Me ma no, ɔm papa wu ntam. Na Sandy wɔ bɛyɛ sɛ 6 years ɛna ne papa wuyɛ, nti mede wɔn ayɛ me nua, mede wɔn ayɛ bibia. Me ba bi amfa biribi ansie me. Me ba bi amfa hwee nsie me. Wama ne 1,000. Ɛnɛ na meka no wɔ w'afidie yi so, mefrɛ Abanga ka kyerɛ ne sɛ saa sika no a wɔde maa manager no, wama akwadaa no account no mpo, wɔammie ama no. Ba manager no nim na ɔpere sɛ ɔbɛkɔ Abanga no hɔ, frɛ Abanga mpo a ɔmfa. Ɛma manager no ka kyerɛ me sɛ Abanga, because ɔka sɛ ɔbɛsan bie studio, ɔbɛhwɛ akwadaa no saa kɔpem sɛ ɔbɛwie university. Ba na ɔde maa wo kora mpo no, Wɔntumi anhwɛ. Wɔntumi ahwɛ so. Wɔamma akwadaa no ba na manager no nim, nti manager no ka kyerɛ me sɛ ma saa nkurɔfoɔ no deɛ, ɔmo ka asɛm a, ɔmo mfa nyɛ adwuma. Ɔmo mfa nyɛ adwuma, nti sɛsi a yɛfrɛ no a ɔmfa, but me na mafrɛ no aka nea ɛwɔ mu nyinaa de akyerɛ Abanga no. Ba manager no, ɛnnɛ na meka no wɔ w'afidie yi so, na sɛ otie mi a, wate sɛ me ne Abanga Abanga kasa kasa. afa saa sika no ho. Manager no, sɛnea mebisa no, ɛnoa ne sɛ ɔso ne ne gya adwuma no yɛ. Aye. Ɔne Super Sandy nante no, na ɔnso obi wɔ hɔ a ɔne artist nante a, mmaa no obi a na ɔbɛhu ne manager no sɛbi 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 no bi. Ɔne ne twe mpena bebree ebi ebi tumi si saa na ɔne ne twe mpena. Bibisaa me ba no, ɛnna koraa me ne ne nua mo ebisa no, because manager ne sɛ odi agorɔ bɛgu n'anim ase. Ɛhɔ no nti na mebusa wo saa asɛm. Nti yɛbisa no sɛ, Sandra, manager no ɔne wayɛ biribi da? Ka kyerɛ me wo maame no. Ɔsɛ ma ka me koraa manager, meka si n'anim sɛ manager, yɛka no wɔ kurom ha sɛ sɛbi kafra nneɛma bi nti saa abira akwaraa no koraa ne ne da. Otie me a, mebisa no saa asɛm no. Wobusa manager no straight? Meka kyerɛ no sɛ yɛse akwaraa no wowe no. Owie no, maka kyerɛ no sɛ ma biribi saa ni hɔ. Me ba no nso kae nti sɛ neɛ sɛ biribi wɔ hɔ na ɔmode sie me de a, Wonya ɛneɛ awɔre. Menya awɔre. Because as me hu ne sɛ bi a sisei no, ebi a ebi kora na ɔne ne nyɛ ba, afei na nka ɔtry sɛ ɔbɛyɛ na ɔba ne so ɔmpene. Because me mete abusua fie. Yɛ fie no nso wɔ kwan hɔ, ɛyɛ compound house, nipa twam hɔ paa, nti manager no ka kyerɛ sɛ baabi akora no teɛ no Ɛnyɛ nipa hu no dodo. Okay. Nti nka ɔbɛkɔ akɔpɛ apartment ama me ne akwaraa no. Na mo akɔtena hɔ. Na yɛyɛ akɔtena hɔ. Ɔno- Mehwɛ anim na- a ɔwɔ plans paa. Aha, mehwɛ n'anim a ama. Afei ɔsɛ akwaraa no mɛtena baabi a ɔno Ɔno wɔ wɔ no. no. Ɔno nso te single room. Manager. Nti na metwetwe me ho. Na metwetwe me ho. Nti Kwadwo yi ara na da biara me ne ne hyɛ Kwadwo adeɛ. Luda no. Luda no. Na ɔsɛ ma wo deɛ, maa ne nkɔ na hwee ni hɔ, ɔnyɛ ne hwee. Ɔnkɔtena ne nkyɛn wɔ single room hɔ. Ae. Hey, Nti manager no. ɔkɔtena hɔ. Hey. Nti akwaraa no frɛ me, ɔsɛ ma menya menses koraa na medware wie, mekɔ sukuu koraa gye sɛ bathroom na makɔ akɔsiesie me ho. Papa ɛ ɛ ɛ teacher te dɛm hɔ bi. Aye. Sir te hɔ. Ae. Manager te hɔ. Ae. Ɔhwɛ ne Nti ho. ae. Nti maame ka kyerɛ no sɛ mepɛ sɛ akwaraa no ɛba fie. Nti sɛ bi a ɛhɔ nom no na ɔfa akwaraa no ho asɛm anaasɛ biribi di a, mentimi Sɛ nkyerɛ. ɔbɛtena ne nkyɛn saa no deɛ. Sɛ Because ɔno nso me nso ɔnwareɛ. Ɔnwareɛ, ɔwɔ ɔbaa bi. Okay. Sɛ ɔma aware, ɔmo nware, mentimi nkyerɛ baa ɔbaa no hyɛ akura bi ase wɔ baabi ani side hɔ. Ɔwɔ hɔ no, okay. Nti sɛ ɔma hɔ a baa na girl no nso na ɔba a, action a ɔyɛ no, ɛyɛ a na ofiri sɛ bi a akwaraa no Ne manager no wie. Aha. Nti sisi Ba ne no. nyinaa na mebu m'ani gu so. Akwaraa no na meka kyerɛ no sɛ onya abotire na biribi awɔ ne mmerɛ. Nti no ɔtena manager no fɔ fɔ ɛkɔ nkyɛn kɔsi sɛ. Ɔtena no hɔ bɛyɛ sɛ 2 months. Oh, okay. Nti ɛyɛ nam sɛ dabi. Ɛnfa. Me me mempene ɛna ɔkɔsan ba. Nti sa sɛsi adeɛ, me ne akwaraa no na Nti ɛte. ofiri ne hɔ baeɛ no, akyire na nsɛm hyɛ sɛ ɛbobɔ ba. Ae. Ɛna meka no, maybe ebetumi ayɛ saa. Ah, okay. Ɛyɛ me ma dwen na me susu. Mehu ne sɛ ebi a afei na ebi a menim deɛ ma manager no, yɛbɛpɛ manager no so ne adi nkɔmmɔ. Ɛna me nso ɔnka hwee nkyɛn, ɔmmɔ akwaraa no charge. Asɛm a ɔka kyerɛ mmea no sɛ ɔkaa sɛ ɔretwe ne ho kakra no ayɛ akwaraa no de, nti ɔmfa phone pom ɛmfrɛ no. Asɛm a ɔkaeɛ no. Ah, nti ɛyɛ ne ya sɛ na ɔde sɔ no hwɛ anaa sɛ Menim. sɛ Menim. Nti sɛ deɛ ɔmo ntɛm ate koraa, adwuma no manager nso ɔnyɛ bio, ɔmo ntɛm Ɔso ate. ɔnyɛ biem, account no nso wagye. Account bɛn a? Ɔmo TikTok ne Facebook. Ah, okay, ne social media handles nyinaa saa akɔdi ɛyɛ manager no hɔ. Videos a na ɔyɛ yɛ ne nyinaa akɔdi ne hɔ no, na yɛ sɛ Nti ɔse wɔbɛyɛ ama yɛ ahwɛ. Sunday na ɛnya saa account no deɛ sɛ oni bi sɛ ayɛ sɛ ɔno ankasa creative bi Ah, afoforɔ. Ɛna ɔsan sesan manager sɛ ɔsɛ ɔbɛyɛ ama yɛ ahwɛ. Ɔbɛyɛ ama yɛ ahwɛ. Sɛ ofi sɛ ɔno nka Sunday ho a ɔntumi nyɛ biribiara. Sɛ onim sɛ mehyɛ akura ase. Oh. Mankɔ school. Ɔhwɛ me a, bɛrima bi anka me ho. Me ne obiara. Nti na mede no ayɛ me ba prɛko pɛ. Na mede no ayɛ me ba prɛko pɛ. Onim sɛ onim a menyɛ obiara, nti Nyame na ayi mu ama me. Ha, asɛm no Nti yɛ mommoa me. Asɛm no yɛ asɛm bi a ano ɔden and Mommoa me. Wohwɛ baabi a maame no efiri ɔbaa a ofiri Sɛhwi Asanwene so. Sɛ Super Sunday na aka yɛ from Sɛhwi Asanwene so, never did I know. Ɛhɛn, ɔno nso na ɛka yɛ na maame no nso ɛdɔ ne ba no as a single parent, na ne ba wɔ talent na wɔahyia obi na afei aba bɛdu sei no, ɛ ɛ ɛyɛ ayɛ de sɛ Super Sunday sei na ne social media account a oyi so a ɔde ɛyɛ ne videos ɛpost, manager ne create maa no. Ne nyinaa kɔdi manager no hɔ. Sei no nka sɛ ɔde sɛ ɔne n'agya adwuma yɛ deɛ a, nka ɔmfa n'adeɛ nyɛ Ɔmfa dɛ n'adeɛ mma no. Ɛma no. Ɛna manager nso se sɛ ɔne ne nya adwuma biom deɛ, ɔmfa account no Ɔmfa ma no. mma no. Laelae. Ɛna afei nso so no Wayɛ ɔbɛgye kwan passport a ama no, wagye. Wagye ne passport ɛbi, passport yɛ sɛ Sunday deɛ. Ae, wagye sɛ ne nyinaa wɔ ne hɔ. Nti ɛno deɛ ɛno koraa deɛ ɔsɛ ɔdi kan ne n'adeɛ koraa ama no before. Because passport deɛ, ɛyɛ ne personal thing a ne data ne ne biribiara na ɛwɔ so. But account no deɛ, ade baako de sɛ account no so ɔka sɛ ohia na account a, ebi a manager ebetumi asrɛ manager na yɛne no akasa ne ahwɛ kwan bɛfa so a ne nsa betumi sɛ nso so ebi a ɛyɛ dendenden a, Super Sunday na betumi acreate ɔno n'account foforɔ. Na ɔdɔ a Ghanafoɔ wɔ de ma no, sɛ yɛne ne tena ase ne yɛyɛ interview one on one sei na ɔbɔ sɛ ma account wei mi use biom, wei na mi use, mo subscribe, mo follow, mo like, mo share ne biribi a, ɔdɔ a Ghanafoɔ ma no, ɔmbɛsan ahyɛ ayɛ biribi ama saa na new account ɔbɛ create na ayɛ ɔno ankasa ne deɛ no. Meda ase. Ebetumi ablow mpo ama ne blow akyɛ Meda ase, ɛno ara na mehwehwɛ. Ɛnyɛ problem koraa. Ɛno ara Ɛnyɛ na problem sɛ so mehwehwɛ. Dada no so na ofi sɛ ohia a, ɛne manager bɛhwɛ ne akasa. Ɛno ara na mehwɛ. Ɛbi sɛ ɔwɔ about sɛ 20,000 sɛ million followers sɛ deɛ. Me deɛ menim mu. Ɔne atadwe wɔ nnwom bi na ɛyɛ me dɛ paa. Me a This mehyia month no. 22nd koraa yɛsɛ yɛfrɛ biribi EP. EP, o release EP. Ae. Oh. Ɛnwom six na ɛwɔ so. Ɛnwom six EP. Nti EP ni deɛ manager nsa nim bi. Ne nsa wɔ mu. Nti ka ɔ Ɛmma. manager no sɛ nko release. But you see ayɛ sɛ de EP ni nyɛ dɛ ɛmma so. Ɛmma so. Manager, what is the problem? Manager nankasa pa yɛpɛ sɛ yɛhu manager. Ɛsɛ de yɛn mpɛ sɛ yɛbɛ condemn manager sɛ wayɛ bɔne anaasɛ ɔnyɛ bɔne. Wei yɛ maame n'anum nsɛm ɔno ɔde abɛto yɛn anim. So we will try and talk to the manager as well. Na yɛ yɛne Super Sandy so bɛdi nkɔmɔ. Na yɛahwɛ the main motive ɛma a ɛyɛ the breakup anaasɛ the separation aba between Super Sandy ɛne ne maame. Ne maame fi all the way the Western North Sɛ ɛna bi aba. asan so kwan wa. Ɛna ɔfrɛ me ahomakye sɛ ɔte kaa mu a ɔreba, wɔnam sɛ ɔmo ɛna agya yɛaba bɛtena ɛyɛ Asokwa Interchange Gardens, Regional Minister Daroma wɔcreate baabi ama so mami me atɛmnidi a wɔde di wo ɛne nsɛm a wɔkeka ne nyinaa no, mempɛ sɛ mɛbɔ Oh, ɛno ama mpo deɛ ɔyɛ me obiara ba. mpo ha No mpo deɛ ha me. because yɛnya nhu how a deɛ ama manager ne bu afu ɔso ntumi ne Sandy ɛnyɛ adwuma bio no, yɛnya nhu yɛ. Me ne wakasa awie no, me ne manager nso bɛdi nkɔmmɔ Mate. na yɛahwɛ ɔno nso ne problem paa ɛwɔ hɔ. Mate. Sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo san toa so a, Mate. yɛbɛhu sɛ nso ebi a separation na na ɛbɛba a, ne yɛahwɛ ma asomdue aba na akɔde tumi sɛ deɛ ɔn deɛ ehia kɛse sɛ ɔba no bɛsan ahyɛ ase efiri hɔ no, ɔno ankasa anya nnwom bi abio. Daabi. Ɔmo break yɛ akyɛ. Ɛno akyi yaa na ɔmo break yɛ. 3 days ago ya. Ah. Wow, ɛsɛ manager nankasa mo nte ne nka, ɔnfrɛ Daabi. Sandy, Sandy nso nfrɛ no. Daabi. Oh, ɛnyɛ asɛm paa ka bɛfrɛ. Because me manager no, me nyina baabi enyini boni ayɛ da. Even FM bi wɔ hɔ, The Beat, mekɔ hɔ a, meka ma wiase nyinaa ɛte. Sɛ ɛyɛ ɔno nti ɛna Na wɔ ne kora ɛyɛ wɔ me kasa. nti na Nyame de ne ba ɛhɔ. Because ebi ɛnyɛ ɔno anka me ba ne talent ampie. Nti menyi ne boni ayɛ da. Ɔno abɛka no koraa, menyi ne boni ayɛ da. Na menyɛ m'adwene nso sɛ meyi ne boni ayɛ nso. Nti nea na akora ne fa mu nyinam ka ne sɛ ɛnyɛ hwee. Wɔnyɛ hwee koraa. Ghanafoɔ ahu. Ehu, yeah. Nti sɛ saa ne 5 years na ɛso na ɔbɛ manage wo biem a, menni problem. Ɔ manage wo biem nso a, saa time no wade wo ho, nti wo deɛ nea wofa mu biara no Yɛ yɛ din, me nso mede mpaeɛ ɛtaa mo akyi. Nti manager deɛ menyi ne boni ayɛ da. Nti sɛ wadi m'atɛm koraa a, menni hwee ka. Ɛnyɛ account na nka wagye a, nka me mɛduru ha. Because social media mennim kwan a mɛfa so a, mennim obiara. Ɛno nti na ma mɛduru ha sei. Ɛna meka sɛ ɛnyɛ hu, yɛne manager bɛkasa Mate. na yɛahwɛ how best Mate. sɛ account no ɛwɔ sɛ ne nsa ka a, yɛbɛhwɛ ama ne nsa ka. Sɛ nso so sɛ ɔsɛ Sandy na create foforɔ a, Mate. yɛbɛmu ne create foforɔ Mate. na yɛn aboa Mate. abɔ ho dawura ma Ghanafoɔ asan afollow saa account no. Ebi ɛno kɔ bɛkɔ n'anim kɔ amɔ Mate. because ɔne obi ayɛ adwuma, ɔne ne nante for how many years? 3 years. 3 years. Ah. Ɛna ɔyɛ adwuma no nyinaa wɔntumi ama ne sika bi amfa nto n'akyi? Dabi, dabi. Na Dabi, ɔtwa ne dabi. school fees anaa? Ɛyɛ free education nti school fees bi ani. Ɔma ne sika kɔ school? Ɛno deɛ meyi ne boni ayɛ because me nfa sika nhyɛ ne nsɛm sɛ gye kɔ school da. Na sɛ manager na ne ma ne sika ɛkɔ school, ne ntaade hyɛ mu ne ne biribi a ɔmo kɔbɔ show a, ɛyɛ manager ne na ɛhwɛ no ɔyɛ. Na mmom sɛ ɔmo kɔbɔ show no wie a, ɛna ebi a Sunday mma fie nka sɛ maa me Dabi, kɔbɔ show no dabi. wie yɛ 300, 2000, Dabi. 1000, Dabi. ebi Dabi. maa da. Dabi. Mɛpɛ sɛ mene Sunday si bɛdi nkɔmmɔ Mate. na ebi a nneɛma bi wɔ hɔnom a o o nnim, ebi ɔno ɛna wɔnim, eti deɛ me mɛpɛ ne sɛ Wabobɔ susu box bi ama no esi mi dan. Manager na bɔbɔ Sandra maa no. Na n'ayi ne na na account a ɔde sika ɛda mu yɛ 3,008. Sandra na abobɔ saa account no? Manager no na ɛbobɔ maa no sɛ ɛyi ɔnaabo abanga ka sɛ ɔncreate account Account ma no ma nti no. na account no ne Box. money box na esi mi dan mu hɔ no. Sorry. Ah. Nti ɔbɔ susu adaka ma no? Ah. Ɛno na Sandra etu susu gu mu? Aye. Oni bank account? Oni bank account, but wɔatwi me ba n'adi no nyinaa no, me koraa na me se ɛnyɛ hwee. Amanfoɔ ka meka kyerɛ no sɛ yɛse mba no wotwi ne di. Wonyɛ sure sɛ manager bɛhu sɛ bi a biribi a ade ne kɔ no mo ani ɛɛbere sika nti na ɛne ebi a ebi a ɔpɛ sɛ ɛbɛyɛ ɔtwe no? Saa because ɔka kyerɛ Sandra sɛ me me bɔ ɔtɔ so mmienu ɔwɔ Pragea Oh, six. okay. Ɔntumi nyii pragea baako mpo mfa mmaa ɔmo sɛ ɔmo mfa nyɛ rounds. Ah. Na na akwaraa so onim deɛ ɔreyɛ. Nti nansa na ɔkɔtɔɔ ɔmo kaa yi aba yi baako, yɛse Voxy. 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 Ah, kaa yi aba. Ɔkɔtɔɔ baako, ɔde Sandra koraa picture abɔ ho. Bɔ ho, okay. Ɛna ɔse sɛ me nso menni hwee ba, nea mede support m'adwuma no nie. Nti ɛm sɛ akwaraa no yɛɛ saa no, wahu sɛ sɛsi a baabi yɛ kɔ no deɛ, nkurɔfoɔ no ahwɛ a wɔn bɛhu nneɛma mu. M'adwene nyinaa no sɛ nte saa paa deɛ a, ebi afrɛ no a, na akwaraa no ayɛ adeɛ bi a mennim because mapa no akyɛw sɛ akwaraa no ayɛ biribi a, ka kyerɛ me, ɔmaame ne me. Me ba no, mensuro no. Sandra no ayɛ aware sɛ mensuro no. Na menhwɛ no, yɛnka ɔmo akwaraa no charge nkyerɛ me. Nti me deɛ, mennim Nnim. ne akwaraa no ayɛ. Ayɛ. Awo sɛ mɛ ade baako ma pɛ wɔ ho no sɛ wo waka nokorɛ. Oh. Deɛ ɔyɛ papa a ɔyɛ ma Aye. ɔba no nyinaa Oh, adɛn? waka. Mɛka. Maame bi a nka bi ɔbaayɛ no, ɔbɛka sɛ bi a ɛna ɔyɛ sɛ yɛ sɛ Dabi, bɛ dabi, sɛ papa wɔ hɔ a wɔka, but deɛ wonte aseɛ nso wɔka. That's very good, that's very good. Nti no wanhyɛ da mma sɛ bi a wobɛka asɛm bi Dabi. abɛgu Dabi. manager no mu, Dabi. na Dabi. mmom Dabi. ɔne ɔba no nyɛ adwuma bio. Ɛno mehu sɛ ɛno ne adeɛ ɛha wo Ɛno ne paa. adeɛ ɛha me. Yeah, ɛno ne adeɛ Ɛno ne ɛha wo. adeɛ ɛha me. Ɔba no talent. Ɛna ɔno yɛ aware sɛ me social media menim. Menim mu. Menim kwan yɛ bɛfa sɛ akwaraa no bɛsan aba Wowɔ back. biribi a wobɛka kyerɛ manager no, wobɛpɛ sɛ ɔne ɔba no bɛyɛ adwuma bio? Wobɛpɛ sɛ ɔne no bɛyɛ adwuma bio anaa deɛ yɛntwɛn Manager kakra? No deɛ, anka yɛtwɛn kakra ba. Me deɛ, nea meka kyerɛ manager sɛ service da bia meka sɛ yɛ me nti na woba asanwe so. Me ne wo kasa de, nea woka nyinaa na nea meka no sɛ akwaraa no ayɛ biribi mpo a, fa kyɛ me. Yɛyɛ nipa, ɛyɛ deɛ nya mfomsoɔ ɛbɛba. Nti mesrɛ wo, baabi akoma no akɔduru biara, mesrɛ wo, wo deɛ bra fam. Even sɛ monyɛ adwuma bio mu koraa, na ɔdɔ no a ɛwɔ hɔ no ntena yɛ ntam. Maasɛm ano no. Good. Meda wo ase. Sɛ yɛbɛhwɛ na yɛ follow case no na me ne manager bɛgye nkɔmmɔ. Mate. Mɛtwa ne adi nkɔmmɔ so ɔka sɛ ɔntoa so bio mu a, Mate. ebia na obi nso wɔ hɔ a Mate. obɛtumi aba abɛtoa so Mate. ɛde ama Ɛno nso akwadaa deɛ, no anka akɔ mɛsrɛ mo n'anim. sɛ ɛnyɛ ntɛm ma me na ɔno ofi yɛ- system ni mu a, ɔmfiri mu. ɛbɛha Ɔmfiri. me. Ɔnwomtoɔ deɛ, Me werɛ bɛho. ɛhɛn, nnwomtoɔ deɛ ɛyɛ saa. Nnwom bi wɔ hɔ koraa na obi wɔ system no mu de biara, but nnwom kɔ de ba yɛn fa. Obi nso wɔ hɔ nom a ɔwɔ hɔ ara na ɔde abɛtwi baako na ɛblo so, wate ase. Nti no deɛ, deɛ ɛkɔ biara no, yɛmmɔ mpaeɛ Mate. na akwaraa no sɛ ɔsɛ wɔ school. Ɔwɔ school. Oh, okay. Ɛna sɛ ɔsɔ akwaraa saa o. Ɔsɔ afe, next month 3rd August na obɛnya 18 years. Wow, 18? Ah. Oh, oni ɛni afi sɛ Nyame ahyira no paa, or more years ahead. Nhyira ne so, talent ne so. Nti ɛnyɛ saa bere na yɛbɛma obi abɛtwintwan na nneɛma abɛcreate problem. Manager wayɛ adeɛ sɛ wɔtumi hu obi na wafa no from scratch na wɔtumi ama no do that level no. Nti ka biribi wɔ hɔ a nka onya abotire na yɛnhwɛ na yɛnka na ɔmo nsa ntoa so na ɔmo nyɛ adwuma. Ebedu baabi na bia na obi a ne nsam wɔ biribi pa ɛba. Ɛba saa no deɛ a, manager o, mate asɛ nso fa adeɛ bɛhyɛ mu na yɛnyɛ na nyɛ kama na biribi ntumi nkɔ so. Nti wei deɛ, yɛbɛ follow case no na yɛahwɛ ma biribiara akɔ so kama na yɛhu deɛ ɛbɛkɔ akɔsi. Ti Super Sunday ɔka na kɔma to yɛ, ɔnkɔ so anyɛ nnwom no. Why ɔsɛ ɛma na bɛ mu why ɔnkɔ so ano ɔnyɛ nnwom na biribiara ɛbɛyɛ fa. Ɛnɛ mene Super Sunday, ɛyɛ ne maame, Maame Akua. Ɛna Akua. Ɛno Akua a ɔfiri Sɛhwi Asanwene so, de ne nsɛm kakra bɛto ɛyɛ Ghanafoɔ anim sɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Super Sunday ne ne management ntam. Ɛno no, Kwadwo Luda nso mɛhwehwɛ no. Oh. Ah, mɛhwehwɛ Ɔyɛ Luda. good sɛ. Yeah, mɛhwehwɛ no. Ɔyɛ good sɛ. Mɛhwehwɛ no. Ɔyɛ good. Mɛhwehwɛ no. Nti yɛde nkɔmmɔ no bɛsi a, yɛbɛsan so atoa so de ama mo na mohu baabi a nsɛm no ɛbɛkɔ akɔsi. Thank you for watching. Maame, meda ase paa sɛ wobaeɛ. That's Nyame nhyira paa. Bye bye, yɛbɛhyia.